Arefo ya mamu nyina akwaba ebe Edum TV so. Edum TV medical kase eya amamre ene amane efie. Edi ayiyu a Edum TV ye ho. Abadin tuo ye ho. Na ifuhia so Edum TV ye ho. Ne neide ye wo yenya ye dim ye wo Edum nsu ase. Mekasa Edum nsu aso a grechie abo ama 7 prejuasa na nanom enyina ni abre. Na enibra ba mi gidi se enam se ne abefo ewiase ne ewonti etofo kura na unya bitie nanso ni ntie mu no te ne sei obeti ne yi a gise Edum TV so enu nti na mpanimfo se do ba aten do kwa aten na mum do oje ne de ne aten trudo jebre ebra me ne Nana Kofi Eje onu akasa ni nwa ba po ebetwetwe enkomo Mijiri se mekai edi na yiwanim wo asumu chen ni nyina ene se ye nyina ya yetakọ eye fikese menhia otekọ so na asan tehene otufo na nyansabo akwa nimpeso aso de bia ye kwa yekohu na naje na yaka ni se no beka na naje oye hwan tenase enyem ohu de oye menje ni nwa ba ne nkomo na menka ni nyina enti meka o se se we se beauty zone ono na di nwi papa abakumase eni wiase afa na nyina so penwi do de kwa ifro do de kwa sorry do de ya graduation so de bo life bi so enya program na woko na wo penwi pa de front awom kroja wom de ye bo bibia kose wa ho mannequin hairs ahodro nyina so otom canvas hair de edition eye wig ye nyina obi wo ho no kon ho ne kotubi na koton open kropen so akwa obeton bi so e de ama on the boy achidom ye di dwumade bi edi ni wa adum so no ye de ebesom se wa wa adum eye se wo kotop man ho nsabonkum so e ho na se wa owo ko na onino enkodidwa ye twa homra ne ene oba sima manya ni emetwetwenko Edum TV ya damoni adidi ye tie ni ekonuane mo ya damoni adidi o bo aye oya bewi aye bo aye because Edum TV tie se ye fremo tie se ye tie nsem papa epu to hwede nkwasafo ne kire na wo sesan edie na wo wuni hwe Edum TV na ye hwen de upe biala nsem papa yi news papa yi agro na upe Edum TV. Ya yedi. Ara from samamu akwa baby obapa wa akwa ba Edum TV Nyo. ampa chodi no Basho ye friend ye. Ama chirewa. ama chirewa oye hwan ote hene de adwumade na wudie enne yenya wo Edum TV so Basho mu das. anu ama ne so Ama chirewa eye obi ono so Edum a na ye wo no etete no. Nsiase ifipo na mu. Na ama chirewa ye na naje a gwafiri mu mimi aketewa se nachiba yensa eneneme na mechira de nyochechire ni ewo so am pesuaso ese arafo samote ya edinu na asa ba mu na chei ebewrem na ama mo maame ene mo papa mo ho me pacho me das ye maame wo ho mo maame yankopon do ho amaduba ho na papa ne de ofiri mu kakra de na isusu e mo family mu ofiri mu tino na na je die oye bibia oye ye papa oye nua oye ye wofa wonoa na wakurakura ye mu a fisa papa ifiri mu a no na wakurakura ye mu a ofun se ye du bebia ye du nti nanaje ye kan ni say ebo ni din say Nana Kofi Eje aye obi asumchi Nana Kofi Eje oye hwan dwumade be na odima santeman na ye kan say santeman kura na Ghana nyina evi se bai obi ate anu obisa say ohene kokko obi na oba manhia no obi kwa oye oso ohene obi say yesi na nabi no eti ye ma enim ni de ne akire mu wo emfichire say madama say nete na nya se ne mote no eti na kama ahwefo nyina ente de nanaje oye Basho me das basho nanaje eye utufo chiame hene ne chiame
Otumfo Achiame hene. Achiame. Me pachan. Achiame. Na woye. Na osom wo he. Pacho osum wo nsuase ha. Nsuase. Na say ye ka e otumfo achiame he na nsuase opoku agiman ana me pachan. Ai. Ono no ho na osom. Na kanu ho abakwasam kakra echi ahwefo a mo hwe se na wo ka so ye ni nwa keto e de ya wanyina beto no tu nyini beto no abakwasam kakra wote ye ne de wanso wani ko otwa mansa wahu Vachi kakra metimi aka ne se na je ye nipa bi a odwo fa ne se pa se ahobrase obie ne sema obi a wonim se menua ni me maame ni mo fe ne da bi adum ha de akora opani no obi abedi ho adanse usia obi a ofa onipa ne ye ne de prekope in fact the from mu die aha obi ana me die aha me kase fi se me kai se ye sosa no na nyema mu ode ono a ebe ko school ye be konyi no ye be de yo friend na waba na enye yanko a ahoho ni na oni akora bo oni panyini bo oni obi abo tese we nipa wa bie ne nsem ama nipa bia ti e ba se mi so obi esu aduma de biche kese na abo adum ko ni na obi ha eti su se de osi na doye na ho fama eni se de osi do nipa no anode ya shura de busia asua de adum asua de sa so na manhia fikese so no asure ade ankasa because ya ndan dwinta yesu da se ebe ne se bichi abo ya ankasa ese ahwefo a mo hwe ye se eye nana Kofi Agye amafo di kant TV ama ebinum omunim se nsamtwerofo de ye adwuma ewo menhia nti omo ye numbers ne so frefre e ka se yeso ohini bi mesre wadama wote ne sa santemam de boko ohini pon bia ma hini bia ana sese be mpraduasa tu vabrin pon fo bia anka nchine nwie na mmom edi na ayeye edum nsu ase ye ni asokoko ye ni dakotomojem edi ayeye ni sei ebi mo fre no chiami broni obi so fre no chiami ahofe obi kura hu na so offense man se boy idin bebre ni nyina eni se so ba eduma eye nsu ase edum otumfo achiame hene na poku agiman so nsu ase poku agiman na chiame ana wa free mu ti se na mote no say na tie na me pese mpanyifo say do no ade eto na ni ontimi ne mo eden ya ye beba na beba be yama no to kan ma piso eno ana amen ne mo hu ti se na mote no ana mo kan nyesa na mo say ana asem etie mama na asem ne baaye no ma ye wurade nim se eden ya enfrema bobo a kakra bebo menhia nenso amamre ne asante kwan so ma hyede tutu na yakosimuwa me kan se se nsuase chiame hene na ankasa so no ana te se di aba no no sini na so nti minim se ono so de amamre kwan ba o mes kwan bi ya so on betu yewura kotoko anim amayi nti de yidi se samedi at yate menhia at de akoso na nti na wotwe dan hyehye se be ya ahwefo behu eni adofo a enim bi ho na nipa bebre abeso yakọ na bebre nim se na wotwe dan ye ne tomba yesi nye no nye ne na emom ye bubu nana ba mo wodi na pakan be fa no dan kesi ne nanso asante se de asesa ne emem e wa amamre ne asante amamre kwan so nti na wotwe dan no enda na ebedi ne kama ahwefo pacho se na wotwe dan obusua atena ase no obusua eye ne se eye busumi a yewu mi August 13th aye ene ya wode ni na wotwe so pepe na busua betena ase na yedi yenua ye wofa ye bibia ni na wotwe da wo busua se he ya hwefo empanyimfo ewom ebise ye wo nananom a omutie ye etiaya ye nya ne sei na ne de brofo na to nchen osana abosumi ya ewom ye ne da etoso dumie nsa ewo mfie no empem aduonu ne aduonu nsia ye na wotwe da ne ebedi no wo ensu ase he ye
iti se ne mote ntimpin ne ntwene edi ahim no na se na apoku agyeman nanim ho a ye beji street ni nyina abo na se menkai ahwefo yawa na chempem a onyan ba bi koye okura no ni street na so se ne esi ye no achemade street na mu ho ane ben no medical cheche mu adum tv so se wo bowura eye kumase aduma adum na da wo kakraka wodi ye wadum pampas ye wadum akyeremade adum nsu ase chese edoso iti wo ba ni ekirem se adum aha na ekwa ni wahu ba bia wo fa no yetimi fa de nananoma ye emfutu fra na menua yenim se nanaje de wasom enkanka yansam twrofo de ba bia behu ni bia papa yi ye ne na ene je se wanka wasom ankasa wasom awkomenhia papa ba bia obehia no na abusuyem kasa na naje ye so oba ne nsem wo yese na naje wo ko school wo Pacho eno de etiefo fanche makakra se da meka no nechi ba miensa no ntu nye bibia na obehu ni sa benefo ho no ma ne mebi ho no ma obehu ni nyina de amema ye da bi o sha ase da bi o bone bra yenyi ye no na ne ma bibire twema bia yamfa yenni ehu na se biso ayante ho enti unyini beto so no efiri se na nsu ase opoku agyeman efre no ma ne beye na chiame no eno nko ni dwumadi a wodi ya anase no woni dwuma pa woye a no de chiame die no so kan ho eno de meka se no owo adwuma pa no woye owo ono ana adwuma opeso a woye ena we ni so ba ye na wode ka ho de akoma pa no do ejitu mu a oka ni na abo ma na wodi hu dwuma enti ono a wona dwuma oye aye obi o so obi bedi hina yesi menya adwuma o sole ade ane ntoma tutu obi di chema yesi menya hwe o de ane se wa sole no aba menhye yesi nte sa ubinya yenya frɛ na ye bank manager be hweso adu bank manager na sole adiri som da wa besom nananom akonfo enko a na ehu ni sesa akom ne ba yesi wan hwe a sumali timi show mu obi be yi 1 million kwatimi 100 million ma no ne motia da agasa da no adi nsamfun bebre nti be wi ache no anya amane enu nti omdo mo ka wa dwumade be odi be so ode to na akosom na nanom abosom nemom se ba sa wo be soma santeman ya dwumade be awudie bia no okoso ye na ade de owo som no so aka ho sa pepepe nti na naje se ne ahwefo mu nim no soma no osomo menhia no sa de na dwumade a ono ane personal dwuma no sa ede ka ho ani nyina mu no ode ye ede aboa asanteman na wo se nanam nuanom ona atoso miensa efi se wani be fiye obeto nana obehu no asante amamle ani amane kwan so de se ofaye nuaye papaye ni nyina waye bi ede amabusuan da be ne da ayetwa to ne nana kasa ya wote mpopo ye se ene de mantina na eje nka na eje kura de ntina me bre ya minyani na nakora so de phone na to hina na fe na wo frefre what na eje nka me fe na minya no we so minya no da be ne ana woni kwatwa mansakora ehu ne meka ne se adwuma sem timi so no membe ha bebri adwuma ntimi sem so wo eche kakra but eye adwuma da etwa mi last week Monday no ena ni na watch so say this week no this week Monday another week no yeah the following week no say my friend no one man and did be see meeting people say me dey book no dey me back the last one atono na na ho fe na ko fe nti no me one man na me wa fast ne ba mo na obisa no say o muta hu no phone so ti na o mu hwe yi na owo mu na o de be kire was emomi na uncle ena ma me de friend me bra the friend o say ama e comment here ti a chi no ye me kasa fiho na ma ti me bra ni papa ni bibia ka ji one ne kasa yo kasa ma ye comment here na ye be kasa eno a asichira no nti eba ne se na ate se reachable no hone a friend so friend fa no musu esu na ede se na o kana na me ka se
ya maame because ya maame so say ono so no say na e maame ye aban dwuma ti na wo jane ma ono ne maame ti na ofre me maame ya maame no ofre ne nana because no ni say ono na mu na wo ye ne nana na emom de ono hwe ne mum na ye ne maame ti e ma ye so ye ni ni nso ofre nana ya maame ye ni na ofre nana nti fa mo frɛ mo mu so nsa na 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 msa na mpɛ no mu chie mama ni sɛ na eji na anwod tene o mo kan fa nsa na anwod tene na me di job anti medwum once na me ho so sɛ ya me ho sɛ me hu de me nya me ho it is what say edwa no kra no me gya bibia na me tibika na me di no it's do so sɛ me ba so na ya me to sɛ me fo su that's not ed na kutupro onka hwinshem ne afra wa so obra de atun na se eden ampa se de wo kan na e ba sa na wo ba ensu ase waja ekunu ho waja eba ho obi ani ma we no afra ma me de ma be de ensu ase na na agye na eno so di mi na net sense na edine ya di ko mi ankasa no e kan say e papa ni mi wa kakra aka me ne nkwa ne ntino e ba sa na edine me ba ha kra say be ya me ko fie kwa na e ya ntire ma no but na wo say twa na twa say wo say kwa na me ko hwe chi ti fast na edine me cha ha pa mi friend no almost by 10 me by 10 yeah na nsa nkola no kwa no wo fie asa na meet me akọ me ko du fie susu nko a me je me ho hwie so me isha me ho so se de kora na enye yi because na mo ja se nka bi shi mo so nka bi shi de ndadwe ko pesa de na anot kafra mon kafra abasa kafra emprempre ye giri se empanyimfo ene ahoho ene edom ehwe to amane ma wo no mo hu de atoye de ekoso ene de daye ni ma ye beye that's I'm sure afefo ne tiefo se de makano bisuya ahwrade omaya ahwrade saso na menchef kisim so ahwrade kesi akra meka ne se baby bia obibia ehwe me free baby bia obibia etie no best say yakopon ya doma na wotwe dan du a eye ya wada edi ya nimu eye 13 no best say bisuya mo fonto emeka abusuya ho na ebibia ya de ni na edofo ya papa ya wofa ebibia no eni na wotwe da so fefefefefefefe se ne be ya dwumadi a oba bedi ma asanteman ene abusua no so no se ebe wie peye nyankopɔ no a ofre no na odi dwumadi kasese ehye ne sa no ebe wie peye ne din konkon kakra metina arefo de onwaba eka che abusua nyina no nana agye adofo abusua adum adofo wo ya adum ba wo di agro wo adum na wo te adum a atoye ese aye wo ye nkoja we nana no nyina ne tonkra awefo ne adofo nyina monka mum na mumre na megidi se nana Jesu ma wabesom yanso yebesie na adihie ne enye na adihie nso asantema yani demse yakanti mo be na chese ene aha ene ede ye nkomo twetwe ni nyina ye dibesi edi ni ye na na akosua ofuru wa amafo yakra Q life on TV abusia medical akase ye ofitiem si de ane ene na naje ni nuanom na ebo nkomo ye di ka achim de na naje ye woye nana nsu aso opoku agiman ne chiame prekope to tufu achiame hene chiame no nso chiame hene no achiame hene nana kofi age ana ba mo wo di na pakan abefa samre de ani bra ba papa abusua ni da kotomoje
enye easy se untutu na ya bepe bia enye easy na menya ono ankasa ni nua odi nachi nana edi nachi sara meka nana eje edi nachi na me ba edi omo de frɛ na aye ofa ntimi so me hu ne sɛ oyɛ me ofa prekope ti ebe kɔ no ofa na edi nkomo na ofa bebo ne din no aka ne dibire a woyɛ no aka nwia a woyɛ e ma nana ne nkomo bia nso e ho sɛ ne no nana ntabutie me ba ma te so so oba otimi kɔburu ni puru saa na nana bu ofu so opedede ene ni nyina ebe di hu nkomo na mo akɔ aba be di mbajo udin no ene se ne usine na na eje kwajo ajemandia oba nsuase a efrem ofa kwajo ofa na chese eje we minia na ye ofa prekope efiri na mdi na ade jo mu na ade ma ye ofa ja mdi amdi de se eje we minia sa me ofa se na se busa panyi kura mu echi ba no ene abusiafo na na eje abusa panyi na mne na kasa no ko nya di ade na ofa wuni edudi a abusa panyi na no no nti abusa panyi koju ofa koju ne ne kasa ofa na no ofa se ntem te se eje dia efititi eri ne ntem woni mi wa gro ade ba kwa me de kai no ye me ni abaya bi ko we abantumani abaya bi brago si otie nie na me ba ni nya boso me nwotwe me ba ni fim pekopɛ ya me bobon na gya amane na wo keka ojado bia ba mochi omunyi omana hwa akwala ne enia sikransa wako ata na so kɔ na djuma mi no prepare na me ba no mom nyame anim na owu ofie ti o me yese court ko sensa de ben me bre ti ye mi nua no o ma bi so anche yese ato se sika adaka de na na mi nua ba na ma mponsa o so na epeni na je am police de hu an se wa kai sika kojo munye na meko ti mi nua de ntem de enya no nko we pade on wa me the force de je no aji fi yeah okra na ade no me the force hu ne yire a me mo na yire ti se de ya me yire na nim kwa se bi so ni ba bia me ti so de me mo na yire yo na nim ko sa wa tu ma ni se ni na yire hu agoro sansa me de me pani no ya me di we nua no ezu ya no wa ye di ezu bi wa ye di no show sa o tu mi fu kwanjo otu na je ne obi a okasa onkasa po se ya mo so ni nsan se ya na we ni se ya na we ni onye obi a pe kasa bebre no otu mi fu mi pe show mi yeska na du mi fu mba ofa na mi yom mo dwa mi da eten ti mi sika sana mi kono wa na ni bu ofu a so ma wadi ko esho we ni pe bi a na ni da ho kunya odi na nanu mo ne beso na dae wo beso chame na dae na ma na ji ebe ye be ko hono enu ti na je di papa mbesa odi ewrem okoye ni unua na odi wachi de fa ewrem be bia na je hye ni school ase be bia okọ ni primary JHS SS obewie adwuma obeye ansakura na achiame adwuma na ebeto na je ma me ekotra nkran mo kwara brem and sana woba adum presby je huma suya no na e wa chi kakra no shani na no na ansam no mu sase shani na ntumu fra kora kitwa fra ntumu se fra ntuma kra no to school di na ni nyu kase ese ahenie na business ko school kakra no de wura business mu na e ko yema na pa na je sate handkerchief fere be pa ye ni how to ton handkerchief na ko ye pa o ye serious na jana sha no di bi nsa be so bia na yiska nti obeye abusua eti me na odi machi o be ma nyam na me peni emu no obeye abusua eti me adum me mantra me ko transaction dress no papa won na nete me bia na je serious
kona dwuma tontɔn nneɛma nti ɔbɔ no homɔden bɔ nsese bi ma no ho ansa ti ɔbɔ ne bra na onsif abusuafo na je yi obi a n'ani wɔ abusua no na mini yafra ohun sɛ kwan bi bis n'ani so ɔbo ano ti sɛ tete wɔn sɛ wo na kokɔ a yɛmfa sa nkupapa ne sa na papa nware wa sɛ bi kokɔ no emma tena je hu yɛ sra na wasra ɔyɛ natural yɛ na tiwa kokɔ ana ya ba ya hu fia kokɔ sante ne be ware no yɛ na prempele first ana ware yɛ na tiwa kokɔ sa kokɔ no ɛwɔ yɛ busua ni natural one ɛna je die na ɔmpɛ no wasɛm kra na ni wura business mu achie ko wura MTN sa na ko hu ho kani ya de mu fa no nti obehu ne ho kani ansa na achiame adwuma etu na owo MTN ho kani owo ko wura kani no na adwuma no na ko wura MTN no onya adwuma MTN na omo cards no ne ya MTN chip no ne yi no kani na je babia na na no kani no so ede ne hu wura mu ti na je se opɛ babia opɛ chip ata o ma na je wa kunya binto enu mu na ɔde ne ho ɛhyɛ o se adum ni a watena duma na ne yonko a ɔpɛ na sem ɔde zikasem ɛma ɛfa no so abante ne yɛ ne pasa enso emu na bam emu na gye bam abante yɛ ne pasa sanka wɔn gye boka dika bom na gye afene na so ayɛ hye tuni babia akɔ sɛ nananom anim tini biara ahemfie no tie na yere paso onya no ba nso boa no e ma no koka no na branton nam ha hu yɛ kura no ofere obi ade kyɛ no tinam sɛ da biara na ɔte ahemfie na wo som sɛ nana yɛ nana fia yɛ nana gye ni furu mahye yɛ nana na di acha me yɛ nana kwampe ni yɛ nana na di acha me na sa acha me ni ofie acha me ni yɛ nana na di acha me ɛna yɛ nana so na na di acha me na sɛ di adanse ne na yɛ bienu ɛna yɛ sɛ di kantankrachi ɛna sɛ adanse bo food ayɛ nai ɛna nsuta nti na nkwan fie nkonyo nu ɛna otufo hia yɛ ne so na yɛ na ne yɛ di ni na kyerɛ na gyina osum ni da nti de ma na gye ko wura acha me hin fie ɛna na efiri mu a komya ne bedi bukanchifo nsam ene na so e ka no kore e ma akonya ne bedi bukanchifo nsam ti fia de ye ya ka obia ne obetimi ene na company so na si fie ti na nanom na so chame ni poko agema to so ni nza adaye se ene onfa company abusua e mata na wona na konya na wodi no ohunu so onkoye wo bu odwa no so me ni pani ene na je na so ndi bi wode mi kwa amwa mi hunu de meye hunu de kwan kwa papa na chise ne on so na esu nti na ma na agei e ba be sum nya no ba nso budi hoho ene ne di ne position na bibi to chi mama hoho okọ ya ko tu na de so na ma na agei e be ye acha me hene cha me hene ono ne na no wasa di ne cha me hene e di fie hye ne nsa o bibia kama jese na chami yin kwa chami no odi ma santiman ni ndara dum se sant ofo ne ya prepare wosum papa so me no disciplinary ene we ya me say edum bi na me ne ko o mi yeska na ni bofu na ka o de mama me de ko yesu ene eye no obobu gbogu so kakara enso so de na ntoma na ni bofu na nsenya kura obewu ya ma ofase ya ofase ba ko fase mba na du die ti e wa se bona mani onu so ne ka se ma so twen na wo wadwe be o se onfa ho e se na odi wujuma so nhunu odi no underground na me so man pressure e je na kura no da dwam ene na wo so
so who me afa no peme ni ma hwe bi me pressure am de be ma no se na waye bibia wi ampani ampa na ampa o ma so se mon kwa ye kwa go fa si na wawie anka bia nhim ofa kwadwo so bodwe abusia mejidi se samre de yenyo ofa kwadwo de odi ya dosko amiehu ekwan a na na agye efa so ebeye ensu aso okuku agiman achiame he otumfo achiame hene achiame hene ana me bua nana ewa adum ha na baby ode ko fiti say 7 previous ana na adwuma pa ene handkerchief ene ode show blast eno ye challenge e de mawa wo hweye wote wonum do nsa hyewa se de bia be fro bia yu nche me 2 yu nche me 3 enkosi da be yemfa nana a story iso yemfa nhyase say the best san yema se nya henki mpo ne enso ye beton ne benya nema nketenkete bia eton a ebe boy enso ya brabo yen hyase na wo hyase no nso e fa ba bi okan se nipa bi okonya ne mugidie no ma ne nsa sifo aya tutu wani na mo wani na wo ne hu nipa ese uni ni didwa eni nipa ese otimdi wachi eja no na wo nso nsa nsifo aya yem ben ye fie nkonwa nso na obi nim ba bi adidie nam e bi se ne ofansema waka nyina e fa na naja abrabo ma piki bi kiss na mdi so nso to nso wa piki bi pa e bi se o ben na ye soma wa wo hwa amamle o hwa bi edeto dabi ba bi a nananum so timi ka bi ma na ni nyina mu nso je se nananum koso ohempon dae ana me boyesa nti dabe ne dan da etwa ato a uhu eye wa unu me hono brada ani bedi nkomo bi no kwa ka chere se ojo moni na wana me pesa me do tu kan oh okay so fa nana me de kontu de na juma no me plumber me nka shemu de ma me na no fa ba bi na de ma dui fa kwanto nya hwe wani ena ti brada me de me ne no a ti man tehwi na huni bioma ma brada recorder ti fia da me plumber me ya adwuma bantuma na me sensoro me phone so ya na e fom course no ba na akwala ba kwase na master je from no Mr. Oduro na so munya no me on se emi akuma Mr. Oduro mo peke o peke ya no say master o say o faf you peke o fa kojo na je wo na so mu kan je wa bodam o fa na master de be na me say na me see from ata me jina scarf so abun tin come fa see from nya me ni because asema won kan no anu odin ma o eje yare o jimi ana e hu ni brada me na di nkomo idi agba yi ni sa tampa me see from no kan ah do wa jimi ana iso bi ma na me di atem sa asema won kan no me di atem aso fa no kra me jana o twa hwe e di na kokoko clinic o jamine na fa na ye kata no na ko na me friend ye na company ne ba e na so na ya sampetia nso fia na da tu fo puma ya boma cha me no sampetia no ye na e ba ye wo fa na me friend wo fa odu asema ko se ojo e no kre yo Beneza ami anim ni na se bidi mi wo fi ne me working je na ampa mba na chese na arrow cause no din anka bi tu se ena je nim sa no na ga se bia wa kwabro wa ndi anim sa no ntimi kra wodi chiame no am bi ena wo chiame vo mo na mutu so wa boso ko nkonya fie no wura konya da mu no uzu ni ma de yi ya o se ko ya kitu wi no so ya hwie twate se yen wonim sa no wan bottle obi akwa mi ni si wanu bi da oni wi ase o ba tinde ne ko mi nyane preko pesa ajinyame ampa ajinyame aro ajinyame ampa wona me de hwahwa me me de hwahwa me yin konya bebre wo a ye kan wasem ho na di animu a owo abakwasem no sin konya no a
ina na mu ja obesom asante ame be nya chame ni diye eme nya katankrachi diye eme nya nkonya bebre no ekonya ne da ho nkofo peso mo fa eje di akutu mu na ni abre papa abakwasem ni kura no wo so mache to nim de chami su kura nse fiada no mo ko baaye no santre so mo se mfa dwan ko aguna za aguna ko fo no chi ana chamini se bibru metini so ama so yo na ana chamini e won dudu ne kakra tine fiada mpa na je ne hwe chire di chamini di afeni e chire oba yele se ko obi a oye basa ka baba na se ifi gwa na je di akwaji du ko ko so oba ye bibia na santre ka chele se omko ba santre ka chele chamini ni se oyiri se oyiri bia wo chame ya oyiri oyiri unana no sa ya chame uko e wo chi ye papa ti e be bona baso ya wada no no tu fo kan so mo ko ba tu fo kan ye be bona baso ya wada no bona baso na fa na ke bona na je baso kase ba se nya chame ni kwa no so no wo so man oyiri bia frɛ no mampɔhini wiye onu le control onu ye bia mampɔhini se bebru otofom na je ni ko ti mampo sa me papa muso fi mampo no ina ji mas mampo e ma pese wajimi enye tinya chama yin kwa no so asante mai e otu fo ka se ke bo na baso akwa ba fiada na wo den binim se abaso boni ye de ya no boss no na etrim dew ana ni jiem emro so ana mi ni de free so abete bayira home kafra wate kafakojo kafra pa ya kafra abusia areho ba ni se ya areho pa asante kasa de se be mensu mo ya mo se be ma de on de omoma ene sei be ma de na nim se nsugu ye mo se ma bo etimi bo yale ayo asante ya kasa be mensu ye nya na be mensu na to da bia emu oja be mentimi fa nhye na num sa ebi na ekoso ofa na me hye mo na abusua de ma hwira de akasa ma hwira abusua hwira de dupon kase na etutu dupon etisa be ne so mfa so bebre edi ayi asante man edi so ayi dumman edi aye nananom obi a achiame for de omusu nyina ye ba akope abusia aha ana ebrebe ma kwan na so ansa na mepeja mema ofakodwa aka asem ketua bi no aka da ebedi na wotwedan ebise nei nipa bebrebe so ha koi no mfi se na edi na wotwedan no so de atodwa ofa na be na edi na wotwedan bibia wona nanom nsem nam so parenting na ifia de fititi utwa yema efu enhye friji munche tinaje wu ya no ade achi da na je wu ya no and ade achi ya no ko posters na wotweda no 13th August ya wada be ya ana big na wotweda nsu ase ya da zibe ni de na wona nanom a mimi ya metiwe mimi ya pa so mimi bibia na nanom akipi o ma de se be na nso ansa se mo ba keep o ma de ende na nanom a 13th August ya fiano pa no nsia ko ma yime no nsia eso adofo asantima ma o ma boa ya na yeni na wotwe fefefe na nsha asantiman enimonya aha ana abusua mede enkabo a abusua panyini ofa akwadwo ayi ni tachere ma atomanum a mese ede ama asantiman ene Ghana man ene wiase afa na nyina se yade nyina eye otufo achi amehene chi amehene nana opoku nsu ase agiman ni chi amehene nana eje ekofi abamo wodi na pakan abefa no on the 13th August 2026 ya ni bedi na watchedam
ɛwɔ adum ha ya 7 prejuasa baabi a na chempem hene ye ne de nurse achema district ni ma akosi ehye ase anopa no nsia akɔwi anwumre no nsia ti e best sa ya ye nhye ne so de duru wa ye nyina ya ba na ahye asanteman ene na ase etu opem so na nsu aso poko agiman na nanom panyimfo nya ahye omo ni monyam ama amamre nso ni amale nso etimi asipi ye de obi bias ye nim se ya kan mo de be ose ebe yoyo yakra